Santia manto enu koko fuja bembe kwai ensuta eni mampon na hinkro kumasi. Yahwefo a mohwe yi efiri achiche ene menche ma munyina atenase yasa mmako ababim ede mo NYANSAPO kasamfoni so otwedi ampo adaroma oborebore na daroma wono na obosoro na obo asase amori a owo abaduasa na oje abanyen adaroma yanka bibi anhyem na yenyini da se afi ahyase abosome mako dumienu nefo abesa hasa aduosia enum no otwedi ampo wode NYANSAPO adwumayefo ene yahwefo nyina ade yebetwa sede ode yetwa awie empuni enu nti enne yetenasia na yemamu nyina tenase biem yesa mmako aba ede mbe NYANSAPO kasamfonyini so na ye ka chemo se ene de ani ambrase so bommodin na subscribe na share na like na fama sanse afia ye ba besima ye mfinhia mpemienu ene aduonum yensa no yedemu ebewuram yesa de mawuram ne yedemu wuram yi pa amamre abakwasem atetesem afutusem nkranhyesem manyosem nenemu ene ade ade nyina no yebebo modern ne yedi ho afofie na yede abramu mofie mu office ene mu monten so ne ba bia mu bia tene ba musum behu ne ekoso ewofie ene amamra ye hyem kena ewa Asanteman tem no my Ghana hanomo yarema se wayesa ede amayen yenkwai na enne sadia afena wie esi ekono no we eye bronya afinsiapa ayi edition ena yede brem kra no yaba na yabetranse a ye ne yabre wapapa bi wono enene ye ne baba bedi nkomo na afiyi yato so akoye ne yenkoma yabre wakwa aba okufo poma Be me na oba ya papa bi eja ye checheku me de here na umpom te sei nyankopo twie di ampon na daroma na nanom ne mompaibo da so meti ase ye do twedi ampon ase ye da nanom so ase se wo madaroma na nka ye so nke ensem fata o sa na tie enso eneye afena kwa ababetu ye mfie so ye moakwa ababiem edu be NYANSAPO kasamfoni so abroa ene de ye bedi nkomo pa na memem ko mahwefo ho na memra ahwefo ene se de medical aka kire mo no eye afinhia pa ede ene ye betwa na yede abamo aye adwuma afi mu ni nyina efi opepon ede aba besi openima akakuma bi na yasoso asakodura opepon bi mu eye adum bi ena asome nu mienu so sanse yenua bi ne ye yonko bi ananka oben ye no na ye honye fe nche wo mu ye niska nche wo mu na ye nye papa bi nso nche wo mu nanso na wotu ani hwebonkum ehwe nifa wo mu ni ho eye adum na ama na adum ye se Asante da so tiase na tetete ase na ensema etwa gu comment mfi ebe nyina eda so tiase na ye tia tetesem abra mpanyimfo etete na o ma chirechire mu ede a kire ye ne a na eye nananum bia da roma ene neye ababa besi de ne nasi okrowie ene obrare ngoma so na wote sikadwa kofi so opum so otumfo osetutu ototumienu Asanteman ranana mamuso na ye ma opiao ene Asanteman no man Ghana eda so tiase enti ye be hyase ne NYANSAPO ye de no in a form of ye pouring libation ye begunsa na yada nananum ase a ewo afinhia pa kwan so e de aba bisi sami ti ene de eye sonko kra ye afinhia pa na enso adesuade bebre ewum enu nti kame ho na yenko abrewa ene ye no sonko kra sanse nyamia ye bi nananum so ye bi opo mpo enu nti na wokotwe kunkrum kra na ye fa na ye bo nananum din ye se Abraham nyame David nyame Jacob nyame ni abo Israel nyame wonum ye nananom wonum ntiase ye nsamanfo enso ye bo omudin Asanteman yenso no ye beka se ye nyame ne wo mo boaye no ene nananom afiri tetetetentrede ebesi sa mi ombo moden eje Asanteman si ho chechira Asanteman ekura asante amamre ne amane mu dia abesi sa mi wadaroma ye hyase na mepese wo boa me na yedi kai eda
amanto ahodo na wono boaye na Asanteman esi wono manaso no enikai ye na wono mase nananom you Asante ahase no se kane no de na akokon aprepe de ne nananom eni ahotokra o eno ntini ese nananom ebri o moja ni ji Asanteman si ho no enti echire no ehimfo a wo mu tena ase a wo mu ya adwense ye pesa Asante no ye yanka bumu ni yenya baako ema ni die so na wo mu ayaka no so eta ne chi na wo ni chi dom na Asante etim se bibi ni ye ya yakan ho abom se ye no ye ya Asantefo enti yakan abom eni ye weyi se trosem no kra se praye uyi baako ani bu o ka bomu a emu enti se ye ka bomu ni ye baako a wo mu efira chirichiri beba no wo mu ntimi metwi mfe so se ko yesi ye ni aye ho na ye pre ye ho we medi ha emwa ye ti wo se ye kan ho bom ni ye yi baako ema ni di ye so ne baako no obedi ye so no ye nyina so abɔ ni chidom ne bibi ba ye ni nyina ma ye ho so na ye di ako age ye ho na Asante nyina so a wo di kan ejina ye pa okay amanto no besesi so bi mu ede amame obi wo no ma na afi na wo hwe ye ho nwum bi kura na ade no so de awo mamame na afi ye nko ye amanto no wo mu a ye jina ye no eye kukufu dwaben bekwai ensita mampon na chese wo mu ahinkuro no a wo mu jina so no ani kumase okay tamanto na wotwa wo mu din agusisi amame jo wo mo nyum no fa wo mamame aberwa Asante amanto enu koko fuja bebe kwai ensuta eni mampon na hinkro kumase okay na ese ye kapa na dia be ka sa amanto yi no wono ma na Asanteman ejina wono ma na so enye sa wo mu na Asanteman si wo mu okay ye beku yanim na mepese wo boa me ye nya ahemfo baasa bia wono nso ede wono kra eto ho na obiri konfo anoche ejina so na odi mu bia eye nyankomade ema Asante ebe eye Asante satama na kuro ketewa bi epese ofa Asante enumum saa himfi baasa no epese obubo wono nso din na yeda wono nso ase tanse wono sunsum no mahode ye jinse eda so tai Asanteman echi na afi ye koyanimu ho no saa ehemfo no me ensama ba kone edwoso hene edu kupi aya na wabomode na wakire wo mu bia de ye de ne ye no edu kupi ojitum ema ye de ni gina kane de na nchansi ni wokodo ani aye ne se ya wase na okọ ba bia wo mu etu godu na kuduo bi a ema no de kohoro bi edini gina mu edwa no amoro so se de ye enu abe no ma ni moja ne ni nam nyina fry ena ye topeten onfo anoche fufu to de fry no de peten Asanteman nyina okay ejuso hene edu kopi okay afiko anim ena etoso bio ejumaka se kese hene ye frɛ na sensokofo wono nso so ne dudo na nananom di dware na yakosa no ka se site se ye kokon wo ma akwan se wono nso so bedi so dwuma eno nso obi konfo anoche se ye betwa amena ne ye de na hyem enimuro so ne yakata so na ye de nsa
atesoro ne ye di kukuo na ye time dudo no asini nsem na nananom di adware akosa akon wonso ma no ho kwan edwo so hene ayiwi as adwuma ka ase kese hene ne asenso kofo ono so ne yesa okay aka de oka ho entini ye po sabere ma wotimi kosa pa me ye bona bodiri nanso so obedi sananim na won tutuyo won tonen sakura na obepene so ame ye twia fa no so ama ne nam kura atete na eno so edi kun nanim eno so na kumawu hene twenobo akodua be ma twenobo akodua so no ye okonfo pa no so pagya ne nsa se wo so beye nti ono so plan ebre kon no pagya den no a den kirafo no wo mu no ba nanka asantefo so esi wo mu tutuye no twenobo akodua gina animu a wa anto nsa wa anyehwe kopem se ekun no mu no ye twifa no so e ma wo no so wuye yes wo on so di ni tiri ade a kirema nti saa na nanom miensen ya eye edwuso edukupe edwuma kaase kese asenso kofo ena kumewu twenobo akodua wo miensa ene di saa enim samu e ma asante ekonde jo na se wo mu nyina ye kaya e wo se yetimi kai wo mo sanse se nipa ba san kura de yebetimi akasa de na omo ye no na eda sonko enwanwa a chese eboa na santemasi ho ye ma won mu nyina mo ene adwumapa fe won masefo nyina de sisa mrei wo mo da so wo nyina no ye ma mu nyina tinkwa se nananom enam so na mo nananom ede wo mu si ho eboa ye ma asante ebeye asante ene ye kase sanse eberwa bia nkoma amakwan sa atamu kakuro kitwa nke bia nkomu twifa asante so ema enema ye abrowa memma ne nso hwa makasa ye nyina ye bese asua de aka ho eya nokure se twenebo akodua ono no odi ka hye batakari kese di asante kokono ono a ono odi ka hye okay ane na owura bi nso no ye okofo pa enunti na obiri konfo ka se wo pebema wo kofo pa saberema ya chese wo ye kofo pa na nso so wonye hwe kopem se ibitwi afa no so okay owura bi nanu woni ani udi nkomo kan se ye kan na se wono ne de ani yeja ya ye nkanka ho feyi ase ubo owura bi frumatu amanko afrumetu kono nso de no ne nka wono nso kakra wono nso so no ena konfo ano chisaye ne se ye pu obi a kwan no mu no a wo mu no firi ba no ye betwa amena nti amena na ye betwa no na ye de nahim na ye pe obi o ye funumetu pe nipa ni funumaso ena wono so amankwai wode ne ho baaye so wono so ye mfa nye me Asanteman enye ni munyam enti wono so yetutu fam e de ne hye ho eni ye buunua egu so te se hono na wo muduru ya ne eni so aye wantan ye hunu baabi a ye fa ma Asante edi wo na se yewura amankwa frumatu ono nso ne de ono nso de boaye no ye ka ya na eso ono ne de dodo na yi ni film ane no asanso kofo no ne edukope mu nyina ne yenkai wo ne yenka wo mu di o ne de enima ne twene bo akodua wo se fititi nyina won de ni din no bo akodua twene bo akodua ekire ya ne kese ye wura nananom abakose mu yiye no we no nso abepi se na wo mu nye nipa baako ye gidi se na mo nso so amankwa frumatu nso de no ebe ba beka nipa ba san de ho na ekọ abrowa mamenyum bi na de ye dri ye mfanye gi atiefu ani na ane ahwefo ani na afi ye nsa anto aso emfa emfiri ho no mo enko ye nim se nananom wo mu okokon na ye wo enum a ye di nananom tata ema
ayete say yes ye bo abodunti na witira yidum inti kane no wo mutime to dwom wo say ye wono ane ma wono wo say ye wono ane ma wono okochire dom say ye wono ane ma wono wo say ye wono ane ma wono Asante hini say ye wono ane ma wono say ye wono ane ma wono kotoko hini say ye wono ane ma wono say ye wono ane ma wono. Okay, we enwuma no mo kwa yitimi to bi edima Bo ema no to bomumu twimumume oh ni ye di ni ye to ne meme oh se sante hini wo se tutu no one wo konje Asanteman. Okay. Asanteman mu ha de si ye kase wo hena wo man no wo no a na chese sante hini si tutu. Okay. Homeso ha na me ba sisi a nti wanwura osaye ono anema woni die afi me ne wo ba be hyase na ye de free Asante ahenie de ahemfa won mo hyase a edi besi ne no ya bobo won mu nyina nso din na afi ya ma won mu nyina nso afi hyiapa nti me ba sisi a ayefo na yese yeguso a bronya afi hyiapa de no kra de yeguso a yetwa ye de ma samre ba bia de abesi ma nananum nyina mo eni dwo won madaroma won mu enti na yeda so ete ase na Asanteman da so eja nnam so na yede aseda bi ma yahwefo a mohwe ye pa munyina ma ya ade mpaebo ebinum tachi de ma enye mpaebo ketwa demom no enipa ba ko mienu bi won ma wose yebo won mu din na afeyi ye chia wo sanse won so abomodin pa yewra akwasi ageman akwasi bia wo bia wo twedi ampon ye mo afinhyia pa won ka ho na won so akokuro so an kore taban so omo ho ban famfiri ohaw ene abenidi ene amanehunu enyina mu hyeri ohene baboaten maame won so yeda asepa wonana wose nani aso a de waya aman no enya asem keto no so eda wase won so wafaw se ne nana ene oprekope e wo hono brain Gemfi Kumase African market Dallas US enwo brain won so yeda asepa Yankopon enhyiraw na onso mu nyina mu na afia ye bewura mu finchempi mienu ene aduonu miensai bibia mo nsa besom bia no ena ne nhyira na enye nkanko omma mu nimu mfie so aduaba emme kopem se ono ankasa ene mo ankasa mbebre na afi wato nsa ede afremu abrewa yanka kakra bi mfama yenuanum yi amabobo mu din ena afi yento aso nko yanim Na me kan se be ma akwasi ageman opambo asedan kuto na me de ma no wo se ye de na se fi se wo fata aseda ene nkanfo we be ma kukudufo a se se wo se a woyo obi wo a wo de na no bese nso wontimi nye na won de wo se a woyo nti ye de na se pa se Nyankopon nye na dom na won konko nanim na nia wo eda nanim wo pese ne nsa so mu bia Nyankopon su ne mu na wontumi entwi ne mu ma ne nsanka fi se bibia hia entechiri mpanyin se si tuenya titafo a eneto nti be ma akwasi ageman edanase nyamenye na koma so ade na ena wo fa se sheri na oba sheri oba sheri so me da wase papa se wa mu oni enwo so sem abrewa bi kura so we die won kura won kama brabo ho krofo so wonya me fans na wo die wa mu oni age abrewa ho amu oni akọ akira nko anim na hu se o abrewa we die me do no me de be ye me ho ade no so da wase pa yi se ya wa ye dia fam hu bia no me ni so me ni je ho na me sire Onyankopon twi di ampon se wo ma won koso abiri nyina bibia nkoso ka bibi nso fama yewura Gemfi na afi ye nko be me Gemfi wo so adawro mi o kumanni edu Gemfi kumanni no so me da wase pa wa ya ade wa ya ni so de ade ye ni so eno wa ye abiri nyina no be kayo
mpanyin se si enu awie a ade sa ye nsokene a awie anadwo de suye mu kura me kai wo kai de waye osi se fata se ye kai wo ne bu abodi ne ma ye bo mrane so aseda pa ne de ma wo arwa ye da se wo mo so da se pa bre wade na no atumi die ye gidi se enhira no ebe ye mo wa wo hwe ye wo so ka ho yankopon hira mu nyina ne ye de beto na nka wanhwe a ene na nka ye de to ye din ai nke jai woni kura nka mpo se wo be ye mpo ai mo message a mo de to ase ni nyina ye kenka bia no ase ba ko bi sheda se me kon masa akohwe ni me read messages ni nyina bi wo messages o mo de to ase nkranhye sem wo mo eka wo no mo nko ke ebejaw na nko matwe ni nya no matwa betro sa sun to school fees na nko enyi ma ko mo school fees tia enti wo nyina mo ka ho ye wura brenjam fee exercise book ya yenso ye betro no ya tore bo akonka ya mamo akenka mamo ebisi ye ma won kyere mfa ngusi di so kra ai se ne be ya be ye na da chi bi no ne se CD so we mu mfa bi ma wo mu mfa bi ma abrewa no anu akan enti ayi brenjam fee ne de okọ aye US dollars hono no wo na woton abibini ma yenka nsa se nka bekuma se abode no mmekonum ne bibia ne efire ho bode bode okọ kwasi bode a bibia bi o bibia fansusa kontomire benken bode banche pe wo so kondo efie aduane na upe bia ya ko na odi okọ abonyansapo din obema discount na afi wudi no edidwa amane ma akonkan kama abra yenko anim finsi apa na na eguso aye kaka nananom ene ade nyina no etiefo ye hyemuden sa nyina mo hyem ho den bibi e bebia no mo fa mutire nye nyankopɔ twe ni ampo beta amochi ama ade so ana ye mere pia abrabɔ no se turu baabi na wanhu ne ye den no kra se wonye nipa yenko said ya woka de adin ya nananom fa de adin mu ene ne ya ba ye nam Asanteman no free ye kwa ye be sanse wo hwe Asante ko atwa to kra wo no ko ye na ache ye pa a ku bia nsi biem ene ade a ye nya fa ahudie wo no bre pa nti ede ya yenso ye wo ma bibi kakra bi obefo abrabom ne ade no wasom saa afa ye nhwe Asanteman wo hene be na odi kai a wo be mu chum oh nye fire ni twum ono na entwi ka ho na na de we tono so no de entwi twum nko entwi nko omu nyina bedi ade bo mu ba ko ana enti twum ni entwi ni di ni se ba ko ni na de ota na chi okay na che se amunu mu hwa ni pani mi yenu ene wo ho okay se me fan se nka menu mienu na wu di ade no na mebo wachi dom abre ba akopem no isi a na se mi di ho a ne ye nkochi mpehem foforo na wote anemu okay na emum enye se ye mienu nyina na yete akonya ba akoso se ebi Asante hene Sante hene chidomboni enti twim no free mu no anche keso no free mu ana entwi he ho okay no no yansa nkwatra sese ye pehene okay we no ye enne na ma fom beka se crown prince bibi ti sa ese ohene eti akonya so na onwuye enso wadika ayi obi a oni hon ma ono obedi ade no sa na twum ne entwi na etie okay that is so no what abakuma dwa so nti we firi ho a no wa be hye oh okay afi na mate ase yi na metie twum ne entwi ne de na sa wo kopɛ twum ne oni ho na ato antwi a wato Sante hene oh okay and now kokota e beka se power of attorney se wanya asɛm e wo ho na udi tumi no emrem wo de amame se me minni nti wonni ho no ma me gina ho no ma te se wa oh okay nti se wo kɔ twum ne ho a woto antwi a wato Sante oh okay emu ada ho ama me ne metiefo ye nkwa nti twum ani antwi firi ho no ena kro bia menfi baaye ti kro bia menfi firi ho no ena wuti akente so baaye ye ko nyina na brewa ebi wonum na se bia benya wo mo nwum bi ana nwum bi na de be hye mama me a
na wode ahyem amame ewo honom why wadawroma se nkane no kura ye nkura ne ye nkura ekɔ school na yeto Twi Twi krobia mensi uti akenten obiri ye boa so na se omo abedi ade nyina di na ade so anwum yi ade so anwum no enti uti akenten firi ho no ene obiri ye boa bae enti obiri ye boa bere so ene nananom ka ye hubo mu se ye pese ye yi enipa baako emani di enso se santi nyina hene no oh sa enye o se tutu mom ebere be nti na ne di da ho se obiri ye bo odi ahenkan sabre na ye dukuro we kura akakra wa ha odukuro apetra pedukuro ni nyanchase de ni o ka hen na akoye te se sa kwa man hene obiri ye bo a no wo kwa man ti enfa nse sa atam no obiri ye bo a ye kwa man hene won na ne mu oduro eba ahemfo no a wonu na wo mu nyina ka ye ho bo mu no kwa man hene no ene ye diri si panyini ema ye no asante hene okay satam na ayi obiri nyamai wo obiri no konfo anochi no ma okay itutu bere so no obiri konfo bae okay enti na chese kane no twum ni antwini krobia manfi no uti akantenu nyina na akoye dukuro wo mu no ahoho mamponi kwayi kwa metime koma dwabene ensutetime kwetese wo mu no akokokoko ye ho okay eno no na afi wo mu nya adwene bi tena asese wo mu no okoko ye ho saa no afoforo so firi baabi ebebom enti sasade a wo mu no ayetwa hahia no de ye ne yenye ho se ye nyina ye ya Asanteman ne yempe baako no wonna ya no na ye nyina ye sa Asanteman no ye hene no nti obi be kan wo man se wo mu nyina ye kan bom na akoko age Asanteman esiho enu no wubudi wubiri ye bo a kwa man hene ono na otua wo mu nyina no ono ne di kai ye Asante hene okay yanto aso na yankwa nim ti obiri bo ahemfiri ho no obiri ye bo a se bayi ofiri ho no ne wo fa ase ne wesi tutu okay wesi tutu na obiri ye bo ade o se tu odi kan ono na wo woda nkyira wo ba wodi obiri konfo anochi eba ye no okay je sabakwese mu kire se na obiri konfo anochi no no akokire musuye bi ama wo mu da nkyira ho yesi asema waka bi maada ama ya chi no abonpa wadapem ye ka se pano adidua na esi ho ne ye di daweromfuo bi ato na ye di abom te se na banka bai eno dem ne no ena wopem so wo twam a se tutu twam a wo hu no a ofre no ka Asante ni nchiri nsem nyina de kire no ka chense ne wo fakora awi aye pe no abefa na na kodi Asante hene na waka we nyina kire no ene waka chense se bam a okwa omani wi nsire no wemfa no nko wodi kudura Asante a obeko obemena age ade ne ho efiri wo man a ohye no so ase nti ampa ebere ba se wo se tutu di hwe di tirim so wo hwe e ba se bofo ba se ye be fa no edina ba Asante no abedi ne wo fa ade yes o ba ode obiri konfa no che bai sre de nkyira hene se ene akoyi a woda pemu ka fa ne cheme na me kwa ma di ne dem na me de edware me kra no so no mo kwa sa na me be ye no si fare ko okay I say hon kro say tutu o yusu na adwene pa okay eti o say tutu abeduru awie ama sesei no won mo agye Asanteman ofiri hon ho abiem na eba o say tutu firi hon opoku wade a odika onna na katachie kan din ho no okay wono ene bra wo mu ko kun we no kromantere e ho no
ena akorabo ka ne wofa nti wo mu baaye no na sedi esi koro no obe nipa na nke kan basa nti obedi ya no obeduru ya no ono adi hene no oh okay nti wono no nye obi ya na yi no ono ade ne tumi eni di okay hene no nti ensema ebe nyina wo kata akiri sedi obi mo so nkase ye koye sei ne fa ha disi ebusawa woseme de me koye mante akromantene okay eti opoku ware nsu free ho no ena hwan baaye kusi buodum yes opoku ware katachie ena ekoi ena kusi buodum enso aba jo kusi buodum achie osei kwadwo okun wia osei kwadwo a okun wia ade wo kwa wia kon won won de say ekon no wo no be kon a won fa mfasum ayu kete dumienu ho no wo de ashawo so chese o de ne kon ne ba ye wo oba bi wo no masa wo bo kan ntoko a wawu na wotwini wo se me abekam afi ye nkunwie ti ano papa no gina gate ano wono be ko saa na wotwe na moko ene oni de ni bi no o se kwadwo free ho no abiem o se kwa me panyini okay o se kwa me panyini na o ye nuafo ana o se kwa ene o se ye kwadwo no ase wo mu de ade he de nyina ye ba ti no no so ye se kwa me panyini okay panyini eko wa biem ne baaye opoku fofie alofo yeguso a ye kai ye nananom na yamma wonum mo enedwo se Asanteman fibre santen edi besi samre ya Asante da so gina ne naso aye kokroku na Asante etwa mentimfi Asante aye se aboa korwe bresi amwa otu a ne nsam mujamum aye se aboa sansa a ofa ade a ode kire na Asante obi se wo kye Asante a wo kye yen ene ntakrehunu ekeke no enam nananu ya ye bobo mu di so won ma daruma ena won mu konkode fit santene ebesi samre yi etwa asuo etwa enwura etwa nkwaye ahodo eje nsase akese ede to odi besi ename no mienu samre yi yetima ye ko ba firi ya yetimi kan ye pebie eye won ma daruma ti afene ko awiye no ye kaka won mu na nananom ye giri se won mu te ye nkapa ya mo mu ene piafo abrewa be mena ene ne yaduru ka me kakrai osei kwa me panyin wo koye ne ho ana abai ena opoku fofie enso bae fofie ko wa biem kwa me bonsu ena bonsu panyini enti wa biem na wo ho poku fofie achi ena kwa me bonsu firi wo ho biem ena bonsu panyini so bae bonsu panyini yenyina bonsu panyini so na panwum bi fa hye ha fama me na afi ye nto aso mfimfiri bonsu panyini so arefo ade ne enwanwa ense ye ne agya ye se yakọ school kakra kra no kwasem ni wugya ye se ye mo ne se firi ni di so aye hu ni di so no ye bebre pa so ye hu de mo ye ntwa ni ntu futu no kra ne ye betra na so se ye be hu ni nyina pa no eno so be ya asem ti se wohwe oba abrewa na oti etifo mo aya na mo ohaw ewo abrewa ho no na ano ye ni di nkomo aya kire mu nura na me read comment ni bi na ebi no mani nye kra se abrewa me friend abrewa ne ade no ye di nkomo am wa kire mu dada de akire mu enye mfumso kasa bi wo ho no ma ekon abesi a wo be fa wo be ka no enna enya atendidi so koda ne atendie meboa ha enti nye mfumso se ye friend se abrewa ono obrabra ne ma ewo fie nti saa pepepe ne din na ase kire etie eho ene nananom so kura so de aye kasa edi mu wo Asante ben mu se nananom hia ne ye ka asem na yira ese yenkobu sabrewa sabrewa wi obi a ne tiri mu bobew na onim de na wache wo fie na onim panyinsem etem panyinsem enti ofre obi abrewa na wonim se nipa no wodi bu ewa abrabom nti na se wo kura wo na mo ne afre abrewa wo so mo anije se wo obi a wodi bu wa abrabom okay se obi te sabe so watu wo na obi ko frɛ no na nakora na ne buwo so me na me wo na then so ye boa wo sa akora ne ya dum ya dum ni nhira adwa
Tonyum no hye ho mame na afi ye nko. Enti bonsu de ni ama no dwom. Bonsu odi ye bonsu e bonsu odi ye bonsu be me. Bonsu odi ye bonsu bonsu odi ye bonsu bonsu odi ye bonsu. Akuyaba kuma be chiri kai odi ye bonsu be me. Bonsu odi ye bonsu bonsu odi ye bonsu bonsu odi ye odi ni huwe eja bonsu odi ye odi ni huwe be me. Bonsu odi ye bonsu bonsu odi ye bonsu. Oh, nice anyum e die bonsu dia. Ene e wa odi bonsu bia no. Ai me special request me send nanom. Wa odi bonsu bia fa na bronya fa gi wani bi. Se wo ko wura mo manhia kra agofo ma no. Ntiti o mo mbo from no. Wono panyi ba ko odi bonsu. Enti bonsu munyina ye ma munyina afihia pan bi. Muso ka ho na mma Asante ahenie ni ye fe. Eye akono. Na no opem so de ni kire mu ewo eye framantem yi. Na mu de kire. Bia mu beko bi mu de kire. Na mu na mo bo from no boa mo bo ni chido empanyin se wa chiri wo dom a ene ye komboa wo na se Asante hini na chiri ni dom a ba akofo ebi na meka se na tu yefo se wo pia abontina ya ahwe wa we o da woni hwe ho ahwe ni ho sako sa na bi wo ho de a wo na awani kura hwe se edom no a ewo so no edom a kantoa no ema wo tenka se bibi di wachi eno so na ma Asante hen ye Asante hen sa sa o se ayimfuni bi wo mo ba na ba akupe bi netua wo manim nipa ba akupe bi netua wo so atene ne akonya na sa netua ni we so de wo mo kura aye poposese no ene eye echem no ai enko akura no no eye kuro bi oman mu a ye mfiri bonsu so na yenko yeni bonsu eni hono ma hwa na rehwe echi na ye ko na kwakudua wodi nkan enti abrwa mamisa we ansa wo sha ase de obubo nyina no ye we firi hono ma ni diso saa na abubo yi we firi anu we yaba de we firi ho anu we yaba o de yenko ni mebisa o de yenko enti bonsu afiri wo se hwa na aba kwakudua odi nkan kwakudua a odi kan okay nana kwakudua no okay nana kwakudua ni ho hwa bi kufika akari oh okay kufika akari so aba is a name no Kofi no okay Kofi firi wa hwa na aba mensa bonsu jo okay mensa abrampa no yo mensa bonsu ko hwa na aba bi saje no aprempe odi nkan ye de no ko Seychelles na brofo ne che no no mpese o mo fesi kadwa no ye free Seychelles na aprempe hwa biem na eba ena aprempe the second kwa me chirichi oh na so de ni tiri yeye de odi kan no ko ya nti yeye ma de otoso mienu be fa na konwa no okay ni aprempe the second na kwa me chirichi no kwa me twitwie no okay ono chiri etwie na ekon no baaye na ransa bosom no entoma no dane ese bosa wo be chiri Asante hini a wote so no sabre ne aprempe the first na te wo so wo chiri wo hini ni wi a ekon nagu enti wo be chiri wo hini no wo gu agro na ke so wo gu kon no enti wo baaye no na be ma no wo poku tentene no tibidi chiri no sebo no chiri na ni mo no so chiri na ni mo no so enti be o chiri do no a wo tiambu se me ma no wo kwasari nyina ye mmra no ehwa na chiri twi so nga ne ma me wo no nga ni sie die kwa wo na ba chiri twieye okay lese enye wono mom na chiri twieye ne mom sabre na mu ne wo no okay obeto asem so okay just say yes I na ye no ano ma be so no wo pere so afi che say ye de wo no boko wo no ye wa wo be bu se ye kwa me wa ba chiri twieye kwa me a chiri twieye okay jo sai kwa me chiri twieye no okay odo wani echiremu ewo edum prison so amatedi so a bonse obi esitwie so ho no poki trade run about okay Abraham kwe wo chiri twieye ekọ ho abiem ena opoku waria otosu mienu poku waria otosu mienu na anu ye anzo ye
1999 ya afia pema hankoro de okono ya ena woto ananom wonse do finhia aduonu miensam ani ena yewure yi enso dodo na ehunu me kura abrewa me kai se man se de ehunu papa bi me se de ehunu papa bi TV so a se me ben ne kakra se de bi ni sa TV so a de ehunu nkete bi ni ade a upoku ade otoso mieni so na aka ayo no wo ba mu eti katachi ko hwa na abai aye na nebe siarimpri ani na nebe siarimpri ani na obe efie kobi ahohoro ye mu saye Asante hine na nebe siarimpri ani na nebe siarimpri we na nebe siarimpri na nebe efie kobi ahohoro ye mu saye Asante hine na nebe siarimpri. Wow. Na se efi afe apem ahankono aduokono ankono 1999 a opokuware otoso mienu efira ne ntino tintim akura no ena barima kwakudua a eneye nana osei tutu a otoso mienu ebinum kan se Abibirem Asante kasapa no eche se wose tuturu na Abibirem no je se ne yeye no embi ye hwe no aye se we di wono a na asona be esan se wo hwe se de odi kan no eboa ka Asanteman adibo mu na hwe ne yie de ono nso te so no obaaye niema oye de odi kan no de ko nam yo ne akukuduru wo su baaye no wo so wo de enkabum ahobrase enwoma so na sewni ya wo baaye no na afi wo hwe no ne yeye ne nantiemu na memu ya wo buo wo done koro ya wo de eboa Asanteman no a na etu hunu sa me ahene no ese no so wo ye wo se tutu ya otoso mienu eji na chese arefo enya asem keto akra na nu abrewa ba kwa asa ababibu mu se ohene de nani kire mu wo framantem o mko se ofa kese pa ho bechocho de toso adusia no mene mo ka se nije ohen kese bi nso firi ho no a ono nso de nani kire mu wo menhia eno nso na nye asem keto a sa eba bechiaye yedi ka che odada se ye uko Nigeria wo Delta state ohen kese bi wo ho no Owari Olu of Owari onye ohinketwa ono nso na anu ho de nani kire mu menhia ema dia na ya kwaside saa ema obesomye na enya asem ketwa se de asa abebom biem kra ne se ye nuanom anwonafo yi ene sante ye sante hene pese wo mu kambomu na ofa kase pa na se afibia ye be hye safa no ewo Ghana hanoma ye de be hye ayonkofa na eda ye ne nuanom anwonafo ntem no be hye mu kena se huo ho no so hwemu a asantefo bi kupie ho asantefo bi kupie ho enti miri bi ye twem kakra no wo mo so ba se wo ma hu se ye nchiri wo Asante na no kra de mentwa no abrewa akwasi de etwa to a ye be ye kesipa yi no ebi ba saa omufri eye from kura friends otimantem ana ka voter region wa ye team no omo se hodo omufri na ohene no kra de wo se aye na dayeso omo susu na dayesa na nanom susu na dayesa na ye se asuo ho ena wo mufri omra wo munchi omra wo munchi to omo ba ya wo mo be ka ho na ye se ne de nyasem keto a wo mo be som na eche se na nanom kra boa se wo mu yo mo ntwen na omo ne opemso ntena se na omo ni nkom a wane enya asem keto omo bo mu kra wo mo nsa wo mu huru ye nchi se wo mu ape ye nchi abehu te se wo opemso so bo wo mu atena se se de biribi obetimi ato ne nsa afre wo mu se ya bobwa de ababa besi ne oti okrowie ene obrare nwoma so otumfo osei tutu abibio a otoso mienu one ne maame nana kradu a wi adom wono eso eden na abeka de atwato na yensors se de empejinsi titi wobika titi wobi kire obi nimu a obi kire enu nyina agina asopa a wodi beti ti se baby a yadure no
ya bobwa de fi Asante ahyase ene ya ba ye nka se yeduru na wie ya beduru mfimfini na se ne beye ne ntoaso no ebekoyie no ejina wodo ne kore ene kanjaye asam na ba no kan bia no wajaye Asante kan se kanjaye eno ne edipu bebi se esie ne kanjaye ni aseda entino ni wodo ne kore ya ye de betena ho ne sutie eni anida ho eno ne bema yetumi etutu ya namon edi akoyanim ma Asante na ye de ha ase no ye de akwa akoyanim ne fi ne ye ya ye ne ye beye denye a ye beye ensiye a ye beye na ye ni ada ho am ye hu se Asanteman edaso etiase fiao yedase abrewa arofo a mo hwe ye di free echichi ne menche na ese afisiapa a ye di e ma nananom ne ye kai nananom a won madaroma e de ji Asanteman e di esi ho no ha ye da won mo ase e wo abrewa adwena bom sesi a nyame nko a enko ba panyini ya Asanto amfa ncheme ko mfa ncheme kura ka wo mfa ncheme kura dika to me nonyom nansa okun ehin kun ya Asanto wa ba be si okun apremu anu wa ye bi ejaye o okun ehin kun ya Asanto wa aye bi ejaye o okun ehin kun ya Asanto wa ba be si okun apremu anu Asanteman da wasi okun ehin kun ya Asanto wa Asanteman da wasi enka me nana ya Asanto ane sama mfa ncheme onfa ncheme no mienu kura sanse sika kokko ya ye kana se sika dwe ya ye ka nyina ne eda so te ase a efa kase na agina ya Asanto aso ono na bra na mema atori mum osori gina etintasuo edi gu akwasi kokko ani kan se wotwea wo beba be fa ye sika dwa ade akọ ye ton ne se ne no ane se na amene a osori mo ba besia wotwe tuo na one kwasi kokko eti ginae nana ya Asanto anso ayibi okuta kukuduro wahun se ema kukuduro no anu wahyo pa be ma bo hye no oba anso ane bo hye no na ye hye no na ne bo hye pa fi se oba kukudufo no ne bufu a wankai bibia bufu a wankai wiase se ne fe ne die no die ni ho ade a nani si so se Asanteman yu na ade we na mpese me yema ne yeyi a me sa tinana ya Asanto a akukuodura wode sori mema ni mu no ena afere mema ni hu se wo be ekọ me yete ho sei omunyina nso etu edi eche nana ya Asanto a nana onana no mfache enye bo apaye ye yire na nka ye afiri ene nso yasa akai ya yakọ akofa nyame ensirawo nananom momoden na afi mu nyina mu nkode amokon ye ede boaje Asanteman si ho no no nze ba bia mu bia no mu hwe mu tie e wo ho no a dabi bia no ye besa ehia ye mamu nyina fi hiapa e mamu mo ene nkode ye mamu mo ene yo ye mamu mo ene nsi ye nwita so ehunhum a mu de gina ho ede je Asanteman ede si ho no efi hiapo enkoma ya hwefu nyina midin ene ebusu apanyini osu ediomi Adenti ni ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampupo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Wada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din do Obama
akola wa no so na se otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebe di akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na